Now says we Masai at trouble you. Oh, you dear matri saying cranche and on. Said we do soon have a numb a shank full crying. Na mission crofone. Nafi be 2 crofons of 4. Oh, Paya. Every and I'm sorry. Oh, my change my dear, a boy, pa. I'm a woman, Enya. I mean, such a yet. A woman, ya did a hop. I'm a Ubicra. Not quite like you said, the end of the and that's your be anyone. A sign and yen that's so. And it said, on Saka, when you know, Tia, that was subscribe. No, I share. Now, if you want like and so. Now, in the peppy, and so, at me, now, also so after the pea, and the 4 bottom. Now, a bar so at the ball, I was so. A precious of and then assembly SC na one number 2 DJ said yeah mami who with him and penisi a 3-year boyfriend and your pay money near who said about dua so the Beura, I mean, who trim so Ramia, I mean, who trim so the Benan Chisua, yeah, I mean, who trim a semi SC, a bra, a water for Emilia. Now, almost here a crassy. Na oma bra dua koko ama koko na pagya na waye siwa na afeno emu no sa bra na eso iti na agu nhire ne bebrebe na onkwan faase na anigya papa ibisese ne na koko no asi agu nhire ne no na obema no ne obani nyina omani agi paase enche obedi woman who are eba no and obano ebusa bema no assembly aso obusa ni tia and say papa say wuya koko yina eyebedia enti bema yi edane no ho edo kwasem ni da asabna hana kakra also abra yina se wo di obi enu di owu afei na adwuma yi ahyasia yina yini eso ababi ya behwe na se bi e be pass asibi na yini esida bi na bi ya toka bi ni atotonta de bi na afei ya mansusu ya hwe wo na je wo kai de na papa no enye ne deyi eti ohwedi ana osan eka sembi eti kire maame no asabra enhye yurata de emfa ko gyan emuso ene men kasa obumba kase pa omi na lo saka to anse abra sese die me yesu gem fite efru babara no ase waka se na se mo awuni ase yeti wiase yina yi mema na bi kan wuo ansa na ye man so kire yewu enti se na esiti bia no bewu agyabe eni nti eda ma me kasa asemi na nya adwumboni bia asem sa ha be mani pa ana o ka se enipa bia timi wu akwada timi wu pani timi wu oba so timi wu
na sɛ ɔka sɛ bɛrima me na mewu kanea na megye tum sɛ me na mewu kanea ntumi nyɛ nwuye na deɛn ɛna abɛyɛ ɛne sɛnea nkurɔfoɔ ka sɛ ɛdi saa berɛ no a mmaa no tumi hono mpentoa ɛde gu mmarima awi a nem ne hwehwɛ ɔmo yɛ mu no saa adwene na aba ɔtiri mu anaa ɛna ɔsan gu no bɛfoforɔ ɔsɛ abana ɔkraman ɛntaforo me ho awi a ne mpo me anaa asɛm aka yi ɔmma suo paa amma me ho sɛ menkwa da baabi ɛda no nyɛ efisɛ adwembɔne ɛba akura tiri mu a ɔwu adwembɔne aba tiri mu na nkasa ne yɛsi ahyɛ aseɛ ne yɛkɔ ne yɛba yi kanka saa asɛm yi ɛnkyerɛ nti mekɔbɔ ma abusuafoɔ amaneɛ sɛ me ho gu nsu egu nsa ɛyɛ a yɛbusa wo efisɛ nsɛm a wɔkeka yi akyerɛ me pefee sɛ menkyɛ wɔ asase so ɛna wafa afuo yi a mene wo mmienu abere afei ɔsa ka kyerɛ sɛ saa da kyerɛ deɛ mɛtwa wo deɛ ama wo na mede nkae no ama abusuafoɔ efisɛ seesei deɛ menhunu wo tirim ɛyie ɔka saa asɛm no kyerɛ ɔbaa no ɛhaa no paa sɛ ɔsɛ obɛtwa afuo no bi na ɔde ama ɔbaa no na afei ɔde nkaeɛ ama n'abusuafoɔ na mebisa o na yɛ sɛ ɔbaa no obusa saa asɛm yi ɛberɛ a mo nyinaa mayɛ adwuma na afei na mobɛtwa so aba na akɔbusa okuru sɛ dabɛn ɛna abubu kyɛ sɛ owu a nneɛma nyinaa ɛyɛ me dea obi aka asɛm bi akyerɛ me sɛ yɛ a mmaa ɛtaa ka saa paa ɛnɛ metu mmaafo ɛwɔ saa kasa no ɛmu sɛ ɔka saa ɛde kyerɛ okuru a na wɔnyɛ adwembɔne bi sɛ wonya no biribi a bɛyɛ nti bɛrima no bɛwie na sɛ wɔka kyerɛ sɛ abana na menhunu wo tirim na ɔbɛrima wu ɔbaa nso so ewu wo tirim te sɛn ɛfitaa anaasɛ adwembɔne ewu mmaa bebree wɔn mo kuru wu a na abusua no wɔn ɛpɛm so efisɛ yɛ na abusua no nhunu kwan yɛ fa so a bɛrima no otimi wu saa ɛka sisi paa esɛ nti ɛba ɔfotua a mene tu mu dɛ ɛne sɛ wɔnyɛ ahwɛ yie ɛwɔ ɔkasa emu nti sɛ ada biara bɛrima no bɛka kyerɛ sɛ na menhunu wo tirim efisɛ wo tirim ayɛ sum ɛda sɛ ma wɔde ma wɔ ni afotu sɛm no fa ne mboa fa bɔ bra yes